ya baabia yebekɔ bia wɔn bedi achi yɛnso yɛgye tumu a yɛaso ahwenti yɛbedi wɔn ho adanse trodo ɛde amaw ɛno nti nyame adom abosumi ne da etwatoɔ yɛkɔ Sompa obi bus ɛwɔ kanesi dwom no yɛne wɔn a ɛna ɛkoro ɛnyɛ wɔn nko midimafo ba center dawroma wɔn nso ɛde ayasa papa Dr. Time da so wɔn na wɔde brɛ ɛto yadeɛ so ɛma ɛbrɛ ne bɛso no nso na yadeɛ no watu ase a ɛkɔ a ɛmma bio wɔn nso ɛtaa yɛkyi promasid of dawroma wɔn de onga Mama's helping hand ɛde abɛso yasene a enwumre aduane ɛbɛyɛ de no ɛyɛ onga wɔn mo ɛna aso asene saa nanso yɛyɛ aduane nyinaa wie na wuntimi ntibi ni sanse wanum ato malaria kyewa ya na wafa herbal shop wɔ pharmacy hɔ na wakɔpɛ time herbal mixture ne bi ato na no atimi aboa na aduane papa no a onga ayɛ no na wonso anya bi na wadi na bibia atumi ayɛ fine bia na wo ba no wanya mfinhyia na enkron ɛde kosi dunan nanso HPV vaccines no wantimi anwo bi bra ye bi window ne to hɔ no enka achi animanimu yɛyi mane nkɔ ayasa bia ɛbɛ wɔ no wɔnkɔ wɔ bi ɛyɛ free wɔn madawroma ɛne wɔn aso yasene ɛma yɛde hot bite kaseɛ no ɛde ɛbrɛ wɔ hyɛne nso ɛnyɛ nkran hanko a ɛna kaseɛ ɛtwa ne ho ɛwom sɛ yɛ frequency no ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra nanso ukopie mu ɛwɔ Kumasi a Sompa headquarters ɛno yɛ Sompa 93.1 wɔn nso ogye fam na nanfo fam hɔ no nso no na ayiko 100.9 ɛnso gyina mu ɛgye fam wɔ Kumasi hɔ no a Adamfo pa radio ɛwɔ France wɔn ahinkro Paris no mu wɔn nso ɛgye bɔpeten afei Sompa 101.1 ɛwɔ Takwa Sompa 103.3 ɛwɔ Takrade Sompa 106.1 wɔ Tachiman 98.9 ɛwɔ Sunyane 90.7 ɛwɔ Nkranza 101.3 ɛwɔ Doma ɛna afei Kingdom 106.1 ɛno ɛwɔ mfimfin mantam ne nkwado wɔn nso ɛbogum ɛma wɔn ɛwɔ hɔ nyinaa nso ɛnyɛ bi ɛtie afei TikTok ɛna Facebook no ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra ɛna YouTube no ɛyɛ Sompa FM Live afei wokɔ www.sompaonline.com nso a ɛnsɛm no bebree ɛne nɛ deɛ no ka ho ɛne yɛabɔ ne bobrodo ntwa no ɛde akɔ agogu ɔyɛ abɛtumi akɔ kenkan bie na bibia nso atumi akɔ nkan medin ɛde Obrempong nana kwaku ampoma afei yɛnye brɛ na asɛm a ɛda pa so ya yɛbɛtutu ne srɛ ɛne abasa no yɛmɔ ho nkɔmɔ yɛde wo kwa kopie mu ɛwɔ Asante Mantam mu kuro baako a yɛfrɛ sɛ etimatim chairman anase Bronco News Site ɛwɔ afidwa kwabre South Mensini no mu na nansan a ensuo eyi ne ho sɛ ɛtotɔ no ɛnyɛ nne na ɛhyɛ aseɛ deɛ nanso nansan ensuo yi ne ho sɛ ɛtotɔ no ɛna ɔmanfo bebree ani abasoɔ ensuo no ɛtɔ a ɛtɔ ɛne sɛ ne etwifa empɔtamo no emfasoɔ bi a ebenya anase nsunsuansoɔ kafra ya ebenya ɛwɔ ɔmanfo so na ɛno ɛna Bronco News Site ɛne etimatim chairman wɔn mfimfini hɔ no ano ensamsoɔ bi wɔ hɔ bridge kɛseɛ paa ya ɛnyɛ nɛ ɛne wɔn hyɛ aseɛ saa bridge no yɛgyae na gu hɔ saa besi nɛ yɛ mpani ntwa ho nkɔhwɛɛyɛ nanso wotietie abasɛm wɔ da bridge ne ho a ɛno koraa no nya aban sika ɛne wɔn de yɛyɛ na emom ɛyɛ mpanimfo ɛwɔ kuro num abusua sɛ yɛ adjoin ne yɛn wɔ Facebook ne so ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na bɛhwɛ bridge a yɛka ho asɛm no bɛhwɛ adeɛ sesi a wohunu a wobɛhunu sɛ ɛnyɛ bridge kɛkɛ na ano ne yɛde ablekuma Pentecost down wɔn deɛ aba abɛho apa so a na yɛka bie wei deɛ ɛyɛ Bronco News Site ɛne etimatim chairman wɔn nso deɛ ne gumu yi na pani a wɔno wodi ɛdɔm wanim ɛma wɔn di wɔn bɔtɔm ne wɔn ahoɔden ɛyɛ bridge no wɔne yɛma ne boni ba wabedu akasa nanso ansana no pani baako a mabunu ɛwɔ mpɔtam hɔ nyinaa no wɔno nso ɛboaboa wɔn ano ɛda wɔn ano a yɛfrɛ no sɛ Gibson Kwame Owusu Brenya wɔne ba wabedu bɔnkɔmɔ ɛkyerɛ bridge na bɔseɛ ɛne nipa binom a wɔn mo ayɛ esi akwan ɛwɔ bridge ne ho no wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ Sompa kasiesie beebi a yɛwɔ yi ɛyɛ kuro mmienu ntam na egyina kokwa no ana wokana timatim chairman na manfo bebrebe hu ɛna yɛwɔ Bronco News Site na nsuo yi a yɛgyina mu yi ɛyɛ ɔwabe saa nsuo yi a ne twam wɔ kronom ɛkwan mu hɔ ɛno aso na ɛkɔ ohwim kwa mu a sense boakye ayɛ bridge kɛse ama no volume no a ɛfa hɔ no bi na ɛfa ha na bridge a mu hu 2019 ɛna ɛhyɛ aseɛ yɛyɛ
enye se aban no di ma isika se ye ensuo na nti sei ye na ne kopa sika beti mu ye kobo bosia na timu bosia no kra no yentime ntua eme ye de ko asokwa magistrate court ye na nkwanta kese hene na boachi yam the first the second abebio ono ene kotwaje yen boton asase kwanta kese eme de kotua ka na ansa na yi asem na free asokwa anye sankedem migina he nkedem enam bridge nti yampaba na kro ya sa beton asase mienu wa ha yenya 80,000 Ghana cedis kro ni nyina ba afode yenya sika kan ho ene de ye bridge ye bridge dru de adru ye sika san 2020 ho ene ko kwarifo yi omo twa bo wo ye ntem ho efija kwa abre sat kwarifo nyina mo association ye lete kwa no mo ma engineer be ye assessment enti material bi ehia bi omo de bre ese emfanwie adata me contractor ye adwuma omo de iron rods abre omo ma ye cement abo bibia ye ready 2020 August de me kan nyina nso na APC ono na sabre na oye DC ewo fija kwa abre south na owuraku edu ono so na ye MP ewo fija kwa abre south ebra omode materials bre omoti ho bi nyaje ye nyina e bo mande owuraku kura my 100 bags of cement sen yen kan fanye prekope August 20th 2020 asasi bi wa market ye ya nanka bre ye ya nka market a community no e na APC ba say owuraku se ode ekwan no ama contract bridge ni na account ye nyai na ne ko boy na na mane na se mo me hwe de besie eniema qualify de bre na APC abese sadi nyina akọ iron rods no ko abo ni cement nyina o de ko 100 bags owura kuzuma ye no na nkrofo bi so achafa e wa ha ye be bridge ene se gina he ensuo to a opanyin eyiri etrap dio o wabi na meken mo amonim yensu kase ensuo to a obi antumi ntwa nipa etwam ha enkora merewa school fo wo hawa ye omu ano no etumi yiri ensuo yiri bia ye wo boys bexes ye o ha no gina ha se be ya obi to mo betumi yi no last year finance for miensa omu eso mu sa ensuo dum ko ko yi omu film awase ha enti ewo ni nkwankwanta na yigina enti APC ni owura kudomo ye abro pa omo anye omo ja hoko enti de kan nyina no ye pese ekudru regional minister honorable Frank Amoako we action man me hu se obo bebre mesremo ne nti na hu se ahonhia ye kom wo ye ntem ha no abusua we ye opani Gibson kwamwe usu brenya na one yama ne boni ba obedu ene boss ankomoyi na ensam no kan no de wa kire ne nyina mu nti mensan nkosi a kire nkokire mu biwu na ne nyina mu no pani ba ko a ye friend say engineer tufo wono na 2019 no wamo sha ase so mo ye ho adwuma no wono na sha ase a wo ye ne na ho den kakra betumi ya wo ye no wono so ba wa bedu ene ne bonkomo e ma ne kire nsem se kire ye bridge we na ama ye ate ho afiri omo soro yi na ni pen samwa wo bridge yi hu ne se emre bi na ye ho kire pa ne ntimi nkomitu nti ko ba se me a single handed ene nanan kwanta kase adwene ho na o sinam sem ye mfidie ho adwuma no sem wo mo bi a metimi de abo community no a enka o ma me kwai nti ma me ye makeshift bridge ya etimi cross o ensuo yi ene ma ne gidi se emre bi ba na sa hode ba na ma ne nyina ka bomu a ibetima hewi nti okoso e hye me nkran e ma me se atwa kwan linke ha se atwa kwan e ko linke up to Bible school assembly my friends akode ebedi madanse nti ye nyina be ya adwene se ya obi a ebida na nam encroachment ni nyama bi nti no ebu afa so a na o ma ne nyina ka bomu na edidi to a yebetima because civil engineers your mechanical engineers your businessmen there was ankrofo no nyina wa ha nti what we wanted was leadership na nan kontakase so ja bibia to se me ka kire o se ebre bi oba ha e be hwede aya e be nwanwa o ye krachi ni o mapa nso onya adaji ba ti sa o hene no se ye we ni amoni din a ne de bibi ahinta wa ya ade amana ye nwanwa pa to no gu so she ye several meetings na ye kika bom bibi to asori obi a o mantam hu bia onim obi tituru bia o gidi so obetim di sikane mu bia ba bia jeje na eduru ba bi na ya hoden abafa na papa ye ogina o ye frɛ na Agyeiwaa ono a obehu mi na o ka kire me sɛ ekwan fufuro bi so da hɔ ogidi se ye ko kwarefo no ho a nam so mo ye bro no so yinti o me besuma fefefem wo pictures wo me phone so a upa me sa de be ka ho ama asem bi a pese o tworo bi a be phone so ne kutami information bi a pe preceding this no e wo ho tinye atwa to so o mo gina ha nyina mo pictures gina bridge ya so tinye asama ma adwini bi na yem sa na me ka no nti to so ye ko he nimpa na kura ne se e me bi mi fira adwuma bae na me nua panyini ka kire me se obi abesesa ne ma nyina akɔ o de asem tintin nti o mo anom wo ha no na mpacho o betuma bosankurun achirem asem tenten sanse obi abesesa niema wo mo de be ye bridge no obi abesesa ne nyina de konti bridge fo no bridge no wo antimi anye amomanfo no from 2019 2020 di besi nne utie opani Agyeiwaa Gibson kwamwe usu brenya o kire se sa bridge ne ho ne nko an afanes fo be miensa o se nan e wo mpotam ho nko a
ama krana na ono akwakoye na adwuma no wakọ ono kwabra wuo na akọso ahom empafen na asem yi na ye mpese betena ho na ye busasa so etimetim chairman edi ko Bronco News site kwan ben ye befa so asa bridge ye betimi aye edi ama wo ne sa ahuntia nkwa homa ne so ne ne Honorable Frank Naya wono eye assembly member ewo etimetim West electoral area ye ne no emo enkomo Honorable Majo yeah me pa chona po me te say Nyamina domboko ye de radiase nyame adom yenso ye ho ye pa ye da se anwumro yi se waje bre ene ye bon komo e wo Sompa 106.5 FM hot bite so na wo mpotem ho bridge aye ka ho asem yi wankasa memusa na edi kan obeye assemblyman enfiere do sen nie ebe ya asama me ko 2 years ni na se obeto sa na bridge no na say da yeah me beto say omo ye bridge na omoja ho omo ya omoja Honorable ubusamu ana wa musam ubusamu no na wo mo se denti na omoja ye de o mu ni em se matana wa chetakra nje omo bi sha se nyina no na me michia na de o mu ni edu be ni hu se change aban be ya ebi ana chetakra de amai na ye nso na ye pade na ntem because na amatu communities no ya gudi ana se ya nyonko fa no na enhye dem wi peye nti ya adin se ya ntimamfo no ye begigi sky akra na ya hwe kwan be force ebetima ye bridge na ekwan na bedem na kaka etimi akọ aba na ye nyina ye kohia ene ebeli ya ho se obia betimi dia ba bia ya nya ntoboa na ye banye ye nya sika kakra na ye nya ya no enu echi no so no na kwachi yam ono ye kwandaka se hene ono hwe ho nyina so ono so ba mu bi ono ye na be discuss ye bibia so ndo so hwe se na be akwan ne betimi ade because krom ye ne nya ono hwe so na ne etimi ma ya asase e ma ye koton ye e discuss be kan ho se de ye bridge no ye bridge no e kudu be bi na aisa honde aye wo no na abafo ma na se ahonde na sa e ma ye approach the GC no e fe no APC na ono na time no e na ye approach no ne ne dey komo se ya ye bu ya boso a bebi ya koduni na bebi ya koduni de se bi amoba mu na omo support ya kakra it me complete because na ya almost 60% na ka be 40 e dey come more je ne kasa no no ma kwari so no be hwe coincidentally that was 2020 no mo ye beto aba no e na omo ba ya no be hwe bebi ya no mo ka so okay omo asese hu enye ma aka materials aka e bi to the complete bridge no and omo de nyema no be breye na no kwani nyame nim anche eno mde nyema ni na ayo ross le cement na agbo ni nyina baaye omde nyema ni nyina ba wie na ye be to bridge na so no anche because we election period no mo anche no mo sabo mo chi bi mpanyimfo na mo ya we amode nyema ni ba nyina na do wona eni mo hwe na fi bi aye de nyema ni kogu ye no no bubu pon no no mo agosa nyema ni se bridge bi wo cheche ase mo ye na onzo mu nya anwode dia ato aso aye wi na hono na koye evidence nti omo de nema na ekọ akoye ono ite no ma ba behwe ha no no be sesa nema ni nyina de free hono me de koye nti ta mampanyifo tie no na omo de nema na ekọ nti omo de nema na koye na after the bridge de be kawo up to date am no ka say bridge enye eduma nti omo mo so de tane nyina no school fu asori fu de nden de si am no ka say so ba je so ro mpaboa na mwatwem no akọ that june pale ha nti se ubisami na kakra bitima ka fa wana Honorable minyina wo so kakra obey assembly member be se mfie mienu mu ani anamon ben na personally watu afa ho okay and this time no mimi tu anamon me ne DC no kakasa o kasa won krata mu mbeba be ye e dia maye shey abotre ye bo no bo na ye nwuhwe na abai dada no ko na fofo na ba fofo no so ba na mse bese 6 months ni ina omuyi MC mai DC mai omuyi DC me other colleague na Obrempong no amugo mo friend DC no invite mo friend basa de na me ni kuma sentiment we attend meeting me ba na nyina eti na about bridge ni nti no mo friend no ina mo de tu na ene Mr. Gibson de odika be kasa no omu nyina no mo asie bi no mo de tu de nim so mo ha pa ni na mo se mi yetu akodu
and son over and just of what I was even that supporting even to that complete idea. One of them away in that because catch a fire that the demo what I fully waiting and also more couple and also more call face side now, which we found a coupia fan so not a pano no answer or quano. But I want to make sure I am being common or some of us and once a matter. And look at the intention view. It's not a more almost I could do no. Other colleagues. Honorable, friends say, assembly hono committee ben adaso. But just say welfare. Okay. Yeah. MC by ye sani wadi kan say wo colleague or the other side bronco one more din komo sa abre no na uni ho. Oba ya obenya briefing no. Ni enti amese me gina so na me ne wo na yakasa enti na me gina wo so no. Yeah. Oba ya obenya briefing no. Free sa bre no a de besi na yenso ye be pick sa report we no. Wada roma wo. Wonso wanam a watu di afa ho ne ye de hia. Okay, me into an movie and say because omo ba me ya we say omo na ma me na kasa. The man had to be so bad a big that was 2 months and after new 3 months. Say my minutes of Baba Yamai. Honorable Mammy Baya, okay. Madam Patricia MC now, okay. This evening I'm becoming. Oh, okay. Yeah, and I so I thought also Sompa 106.5. That was about 2 months ago. Into me, I can never hear the call. I said, bring also come there soon. My said, then I said, I'm the best about another young man, and also counting me try the count for sample. Na ekwa when your response say ampa yaje na ibetu na mombi when you any positive response the respond be me na respond be ya and I even na so programs no ko na no be ya me so say ya mo be ya respond to ya issues na dey and so we maintain so be ya can push answer akoba ni say ya mwaka empani aka bi atoso na odi akodru DC ho DC nso wo sane wo kan unyenya any response yet emfree ne hoi. What is the next step? What is the next line of action? Okay, see here. Me other colleague now Obrempong Masambo man. Me ne better me refer na me na tama. Ni a say to an amount as I no ne go to the name say some na ya dik to the name say mo ka so go up to date no. You don't want to engineer motion na deba na ho ya ma ye. Say be as say ono that one na ho be so no ntimi a. Let's say you issue the akwa and then they share akwa ni. Honorable bia na wo bi nimu nsuo ya ye ka ho asemi ba bia bridge no ensuo ko a enam ase eye nsuo ben efiri he ene befa ba bia mo yi eye nwabe nsuo ni so na efi tebuom en ko sa da fa chama junction e befa chama hono e ko fa Obrempong mo no ko pie hono e cement mu hono so ne be o cement kono cement mu honom no sa bridge ke se da wo honom ne sa so keep wo e ko be honom na honorable say ne nsuo ketu asem ne ye ka no enye so ketu anya so to amasa dai kana so pitika se bi kana dai mo so ne dai na gbe fa mpa da bi da because man play that no one because we try to perform so before wako ni ayat some years ni back na fa ni pa do na edeko depend wo ni ayat ya kra na say nurse fo bi a omo kra be ye omo adwuma e wo ho no nsuo na fa mu bi diko yes e fa bi diko e ye nyina ye tie so nsuo na kana nye su keto asa wa nye se bi nsuo bi asa se to a wo be ta ka sa wo manage enye yi wo ya wo hwe enye this is so kind of action to plan na ba komga de ja me no ka se bra so to e kra o ma jo tina ka be ma pa na ba ona na se bi a jo be tiki e so do wa nsuo be ka no wo ku a je so ro pa pa na so bu ka ka kan so na wo tika ko eno sa hamode abo bi na agugum kakra mutimiti etia so di twa na yetimiti etia so kakra ba mo ye we no ye mistake a ba ye we nti e bi kra o ro mo ba na ma so muta na so mo ba so nsu mu ta because abo na so ye mistake a ba ka to nsu da bo ni sisi mu
Honorable, minim say ebia we need that technical eye no, but say ebia layman's view say mi busa say emu tenten ebeye sen a efiri naja ekosi naja beye sen a abasa sen na nka betimi de amame emu tenten na ye beto na tenten beto 7 feet emu tenten no ye beto na beto 6 to 7 feet eba na tenten na de ye beto na beto na tenten na almost about 15 feet 50 to 20 feet the emu tenten na de benya 15 to 20 feet 15 no a wo kan ye te say efiri e form ensuo no e form e de ba soro no height no na area that 6 to 7 feet height no but a mountain no the change mountain almost about 15 to 20 feet the moon so far and we moon so far so okay honorable my fan komo nkonkon ha na yempe ho anu yie mamo why okay bia ni nso a yebesa abomakache why yo yanso yeda ase bebre abusia nipa ene ne bon komo honorable Frank na ya wono assembly member Wetimtim West electoral area na asem yi hu ntini yankwa homa no so na ye ne honorable Pearl Patricia Ankra wono MC Afija Kwabre South ye ne no emmo enkomo honorable Pacho Majo yeah papa me Pacho na promote say yankopon adom Pacho nso Yami adom yenso ye hu ye pa utiri nkwa nso me edi kan hello eno di amfam na me busa se if you say oba assembly hoi say the first time I ne wo kasa live and kasa mpo yes ye di kan ni wa ye project bebre di but the first time at least ye congratulate you ni ye kasa congratulations say on your appointment as an MC yo honorable baby and ye ni gina kese pa wo mpesua no so etimatim chairman de ko Bronco news site bridge no a etwa saa communities imienu entemo no minim se bia oba ye nche ye de nanso anya hwe no ho asema bedu anim kakra yo some make us make sure a tea for the washful nyina no creme ba office na be dia di se ba 2 weeks fine pepe na Bronco efira for ye meeting ana mo frame na me koye and the coin so more than one cent to me. See, Uncle Ponton, it didn't cut them more. They bought me home more than say. The bay share ever come as you say one. Not say is watching. Yene assembly member Wetimtim West Abon Komosisi Honorable Frank Naya na what say a few weeks or months ago Crampo as part of omonso adi hiade e wo area no wa tworo de aba abeto anim na onhye denya response bia ne nkrata wa tworo de aba no aside say wabeto efirafo aye ho meeting amana bedu anim no honorable so assembly member de no ono so abedu anim no creba coupe yeah stick medium term plan na assembly members ni na nkrata say I'm going to my Disney at the aircraft. See, I'm the buyer and I have validation. See, a couple of things I'm can't say. Honorable, we are banning say no. One kasa wet me out by because one kasa de minim say, oh, yeah, action woman, oh, dear, one power officer na. A buy ye wet me out aqua say, one kasa do any aqua share, a be only engineers and so aqua share, aqua says situation like a crack. Na moko ye no ejabi kan say nia modi mani ko hu ye aside nia na wate ene ne ye de ato paper so de abrewo no na o de toto ho a etesen so de omutwa picture e che ne dem ko hu ye na ya de corona honorable medium term ne short term e long term we any plans am ye nyina yi no is there any relief one more e was our community no no ubetimi a sure mo for oh nyankopon adon enche with some negotiations there makwa koye na this enche to me ayesa kwai
Okay. Honorable, me na wasesa se watimi akyere ye saa e de akwa akoduro. Na bia na manfo ni bi afempo ne watiw ni radio no de ato Sompa Kumase 93.1 ya otie ana wadwan ne wo Facebook ne so wo hwe video ni bi wo hu se ne honorable e na e kasa yi bia afe na otie conversation no wadaroma that assurance or they based on negotiations one making no. I would want you to repeat them, and as you repeat it, at the ma omobium na fe akomatoyemo ebimpo enkosi bribi se monhwe yanim nkosi bosumi nsia da yanim bosumi miensa da yanim ana bribi kakra won betimi anu muso di atwende akodu. Oh, nyankopon adom ya different komo se dem kind. I've taken it to the appropriate quarters. Yeah, Baba, in fact, I mean for a few days so. Yeah, but yeah, Mantemu Aquine. Think Bronco to Chairman Junction, Bible School Junction to Red Park, a Peja Junction to Akofo. I think Monterey Junction to Monterey. You see, you acquire a project name. Chassis so the chassis to a function, chassis to Potentia, chassis to cement. So these are things that are underway. But you now conclude and I'm percent no why you need. Let's conclude and let's see how it goes through. Okay. And we know a huge budget. And you by project ketwa. And project ketwa. So yeah fine the near the account per corner. Yankopon adom na eba rules for ashamai. Okay. Honorable enyumre me na say so Agyeiwaa Apam Dadaa Sompa 106.5 FM so. Right. Abusia nipa na ne bon komo eye aban kratepani a ogina ma de hye wo afidwa kwabre south. Onumnyafo Pearl Patricia Ankra na wa kire se Chairman Junction ene Bronco News site for asem de bi wo ho mamo. Enti enkamfo ase ye boss we na areho kakra wo ho sanse ye kan nyina no e kan krofo yawo nipa bridge ye nyeye enam so ama ebinum adidem ebinum aprepra ebinum afiri mu abusua eduru se ya na kai mu nanso sabe mpreduasa ne yemu anesa eno no na bo kire se asemde wo homa mo sanse nkomo a wadi akonanim e kire se enche bia na ekwan yi wono mo e ba beye na ba bedu na edi sa nkomo we nyina chi ya okopeten ye ede ebesom ye abusua ye kan nyina no se enye Leicester Company Limited for adawroma kenenke ni baabi te sanse womo na amaye baabi atena ne womo adawroma na womo di sika abeso yasene se yanko Bronkom ene Chairman Junction etimatim Chairman Junction ho no na yanko fa ensem sei emfamre wo nso ebedu wo mpotamo eye ya toothpaste ene ne brush eno ho asem na meken womo de eno abeso yasene ti yakwa baabi a yensuro ye kasa bedwam a yensuro ye kasa ye wakukuduro a ye de kasa eye ya toothpaste ene ne brush papa ya ewiase nyina agi atom World Health Organization agi atom FDA de stamp wasi so se wo de twu osia problem bi ene akiri ya toothpaste ene ne brush no eye apebito enye na e wo supermarket shops ahodo baabi a obedru no busa se ope ya toothpaste ene ne brush no na pebito fatete nkoda no efiri ase ekosi mpani so otonso a eche na bibia nso atimi e fine enye brush no a wodi twu osia pe na ano ne nyina yese ne bidie a wodi ato yi body tire so na wabobọ no na ano ne nyina yese pacha nye sa brush ne bia etimi ko ododo mu ho nso ekoyi njempre na oho ne nyina afiri ho na boss ne ho ban na bibia etumi aye fine. Leicester Company Limited numbers ni bia na wonsu pe bia to aton the numbers no 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na one empening akasa ho na bibia nso etimi aye fine pa na nso ye kan nyina yi se woni mpomuden a
ensem a ye ka nyina no sebi mpreduasa ebe ye nkwase asem esan se asem a ye ka no oba bi dodo uchepe etutu se ya aba na ebi ho so ana ne de na kwaye te se ne kotodwe ne ye ne ya pa usisi ade etofam wa wontimi maso wo de no eye wo fa na adwojo stroke wo hia sa wo de wani kirem ewo medimafo eba center Dr. Time da so na so ye na mekan Dr. Edu Jamfisi agide wawuo ana se ye de no akose amochensa pe na wo de ne ba ho a wontimi nka na asem mfa ma no na emom se hypertension wo so ana se kidney failure awo emma ewa awade mu nti ama sesei ye bom sudwetire ye busa sa da ben na abewo mepacho sa question no obi busa wo a dimirika nakọ medimafo eba center so ye na ye mo a na yenyi sa question na no emfa ma wo boso mepe na wafa furu na bibia akoyie e de ama wo mepacho tie odi na kwa yade bia abeye kwankro ewo wo so ya odane wo ho a enye yie typhoid malaria udru medimafo eba center so ye ya aw ebeko yie pa ede amawo anka akọ ni se no ba ni se ya na anka bibia timi ya fine ene se the numbers ni taw 0244 774 8282 0244 774 282 ena 0500 727215 0500 727215 ye kira kwan we poku asem ayira won kran he ya sanso na kumase ebu akwa agogo ye ne aban school no ho no ena edi animhwe hwehwe kira kwan na oyade no ye ntimi ntu ase na wo hwe ye kira kwan aba na atu yade ase na abakwa kodu fi akoye aduane wo be chenam wo be steamu e bia wo kwekura no wadu mu atoso nya ya nka pa chichinga bi e de pa wanum abochi ho okope chichinga no onse na aduane a anasa nam no a wo ye no wanfa onga spices ni bi na de fa ho nti onse nam na egusu gya na so ayento wahunu e na wo kogina ho akotoi mesra wo busa abochi no se wanfa onga e na esteem nam no na se de spices nam no a me pa cho mento why ye wo onga 3 mix no wo ho eno akaka duro wom garlic wom e na jene wom yakabom baako eno nti wonhia se obeda na ho na afi na mekotwi mako na mekoye we meko were akaka duro ho dabi kope onga 3 mix ni bi na bibia be fa nti mu a mo yet banku ne tilapia no aha mo de no bi hyehye ni ase a no ano no ye ne je ho efie nso de no enkwan na wo ye froye na wo ye nam na wo chie no ne a wo de steam no ne a wo de fra no senya onga mema no beba fie ba ye ni ena mema no ye mpe spices bia sa keke spices no etimi hodwo mema na nso se ye onga bibia akoye kama e de ema yen mepa cho ma me ye bedi waduane no a na ye onga na nso se promasido of what the onga e de aba na eti yanum anase e ma aduane no ye de e de ema yen na nso beduru fie odo nsa be wo aduane mu se ye wuntimi ni adan a wanum wato adan a malaria chill mesrew per time herbal mixture eto na emo pa time herbal mixture no eno na ebo amu anum adaso na watimi atibia di na bibia atumi aye fine e de ama wo me patwa wo de no eye waposo ena ye oya eno so behia time herbal mixture na bibia atumi aye fine oba mentwi makeup enhye wig akese me patwa menhye nails ne eyelashes wabrekwa wa himfie ho nye sa akwasi bebe obekọ kwadwo bebe obekọ uhia time hh mixture hwe obi wo ho a wabejonso bonse wo kam bia ne de enya gonorrhea o nanso Junso no na aka mu a emma so obetimi aye free flow e dia enya anije wo junso mu a mesrew na wo no time hh mixture ne capsules kambom edrontafo eye correct pa se wunya bi na se woto na wo no mu a ebetimi aboa wo oba ne be ma bia atimi nom wo no mu a eyi sa wo ya free ho nso no na eboa empama gudie no na bibia atimi aye fine kng heba ya odi no ba ye no wa bijan mrum wo so wato apeten wo pharmacy ne heba shops nyina mu bia na wo pedodo no watu aton 0244 417669 0244 417669 na onimpanin abo ehon komo ne mumanye mo apemfo ba ho makoda nufo na akoda wonya mfihia no edu emienu oba no owo 9 years ede kosi 14 years nanso na anu ayeye HPV vaccines no ye wo mpane no wantimi ankwanko wobi dabi foforo kra wantimi ankwanko wobi ai enkachi sesei okọ health centers ahodo wo Ghana ha ba bia ubetimi akwako wobi enu nti saa campaign no ye sha ase last week no ade ba en wantimi anko wobi ankase esi enkase twam entwamu ko ye hospitals cheap compounds clinics hospitals health centers ahodo bia wo Ghana hokope osi HPV vaccines no o ba be wobi ye be wobi eye free untu ahwe
sankai boy Ghana Health Service ne partners adawroma eno mo se yensan kansi to bio say HPV vaccines no yenwanwie ma ba ne nko bi wono madawroma nti ma yana ne yehu ani botata ne miensa pemra na fe hot bite kase no yemfa ne nto aso emfa ma Fei kasia bono nto aso ankasa eni ansamtwofo nhye mude bia koso ewo ma Ghana emu ne nyinata afana no ada Ghana so afo ya wo hwe o meya pom de so ye ro kwabena minta akando ya wo ne nsamtwofo din koma na wo cheche mu se apom de adwumako ba sampem nso metre adwumafo nko aya wo mu na wi kire won mo kire se won makatua akam abosome no edu so aban no nyamfa ma won mu a wo ba cheche mu fa clearance ho se nyame ya dom abosome fofo ba besimu no Ghana bayi abarase obetua won moka no ene dom kuma no so afransem trofo na won ofra ya na won masem nyina yetia wase kokuo kon ne nyina no ayese yewro kwabena minta akando wode na dwene abiti Ghana fo pa ase wadada apomden adwumako no adwumafo ya wom na no ada won mo ye chese wo ye kire e wo ma Ghana mu no wode na dwena dada wom a abiti wom ma wom so age atum sa no kwa etesa na wom se wo hwemu a 2024 December bosunda diasamba akunimu no ana financial clearance na wosasa afoi won mo saka no expire afei won mo sanso aka no matrom se Ghana ban ewosika ya wobetumi ade amasa afoi a anya afei kura na ewose cabinet kwatena se no okwaje tumuo ansa na sa sika botene no wonsa atumi akabi na nso nti se na yero kwabena minta kando wasanso atwa no kurudu no aba monten so beka asam ya da fedefede se ya ene kwanse ya gitu mutira ni ehwane sa na ranking member ewo ma Ghana abajoko ye hwe ya pom de mu nsam so mra shebedwafie wono okro ya wokọ afijase asokore abato mpeso so a woyɛ mra shebedwani Dr. Nana Agyeiwaa Afriye wono na nsɛmtwofo nhyemude wogina sempie so ekasai. Now this clearance expired on the 31st by item 7. So why didn't government see the need? Money was allocated for 15,000. You came in 7,000 or almost 8,000 had started. The remaining were employed by Ghana Health Service, albeit they were late, but they were at post. You didn't see the need to tell the institutions to reject them. Neither did the institutions write to you to reject them. What it meant was that they filled the gap and they were needed to be at post. You are saying that you've taken it to cabinet for an approval. What sort of cabinet do you have to take for an approval when you have a clearance already? You're throwing that in the eyes of the people. So this is a reasonable minority. We've given you the opportunity as a government to find your feet in the first year as much as you can. And we have become so not too political with health. But you are dragging us in. I was on your turn, I want to remember. I'd mabbe who I show Mary Pom Demon some so much of fee. Dr. Nana Agyeiwaa Afriye. Honorable Haruna Idrisu, Ghana, Ngomosia Swafo, na what the assembly at which I said, category B schools, say, if you are Hokra, Abana, ye be BA, ya watch your home budget to cry to. Say, young fanum, impia, warm, mabbe, Musa de Bena, warmony, no, a bit me about tipe, na doma bois. Ama school placement ya say ebinumu hunu ho amane kwan wo mba befa so anya ba bia kwakwaje ntete ne ehun ade no etimi aso ano na sade wo kan sansemi no na ye idea trainale on education wo mo conference na se en wo kan category A, category B, category C. Justifiably, every parent wants a child to be in a category A school. But we haven't. In the last month, we haven't expanded infrastructure at any category A school to have done the magic for us. My thinking, in order that we respect equity, will be that into 2026, and I've had consultations and discussions with the president, I have his support and blessing, is to convert at least 10 category schools to category B schools. Then convert 10 category B schools to category A schools. And that will be backing it with infrastructure. And yes, so far, so and what done a do a conference and say B schools, one more baby mukrama any na bepe, said the bena, one more alfalfa, a nanso, one more the end ruhono, at me and ya a horn to be aqua.
etiefo beka ya na awatwe a etwa mu na wieye no a yesi na awatwe we mu no ene yete se kopie mu ewo otimantamu a asam kase pa asi sanse sutade kase ye won potem ho river oti no enipa bi ana wo mo de subonto etwa wono mo ekodane gumu a emu nipa ba ese dunum de me ne wo kase krana na no ena nrampo ye bo ho nkomo kire se Vice President Professor Agyeiwaa Opoku Agyeiwaa kompotam ho na afi woni abusua na ho no omakoto kese na afi akocheche won wure ne wakọ ho na okoduru ho a waka kire wo ho nyina se ba bi adui enye wo nko na esu Ghana nyina ne wo mu na esu nti wo mo ba bombelet bi mu amoyam ne wo mu nyina nka wo mo mbaako se baakofo ye moma ne wo mu nyina mpre nkabo mu emfama won ho na nam saa ye so ama ne ade ato na ne behunu sampa ne nua adwen ne ho ne wono so odwene obi hu no wono so behunu se obi adwene ne ho bia eye yie na wo kire nsemu no wo kire mu sei ni bebre kan demo ne pesa motene se oya na mo fam no enya mo kwa mo yawo na bibi nso ho yedu bebi a Nyame no bem ono no betimi amaye asomdwe a yebetimi ede atena ede so enoma emudus enti ebesere ye nyina yankambo na sade mpanifo so kanare chiche de ye gene nipa ho enti se eto wo sa anto ato ye nyina ekwan bi e befa so beka bibi kakrampo ama obi re achiche meye bibi ama wo hu se nsoso wo no wo ma no anka ya na enu soso ehia bebre enti se emeka no enanu ya makasa bebre ya sam teteti ye ma ye nyina ye ho ya nyame nchichi mu nyina no nyame nchichi mu nyina mo re na wo wie ye no no so o waba no wonkita ketwa bi nokra no pulse no nam se to no kra nwunu enti wode niam kakra bi na buy 200 life jacket wode ama won force beli maako 9 wode ama won ena anwa ne yede no emo ne bi no katen maako duoson wo monye na wo monfa no nchekere won wure afi emo bag anto bag no maako wo ha enye 5 kilos ni bi de no anto bag kese pa no wo ha wode ama won afi semna eno nso so wo mom katen ba ese du ene niam bebre afi mosquito coil ankasa kra no wode bi ka ho ne mosquito net ankasa eno wasan ma 200,000 Ghana cedis wode ka ho wo wie no wo kire won se saade ye de abra won 83 pound life jacket no eya wo ne nhye na ebirum ayo ma gen se won de life jacket no wo sha na ese ni wo mu anu no nye ne sa wo mo nhye ebi ana o te se me ka wonya nka o we me betu be me nhye ye besre pa ye pamcho ye nhye na ewo kwan a ebo nipa ho ban enti se dem sesa kan ya no se ensuo no so no ye different kinds of transportation enti nka wa mo ye trotro na mo ye bobo ya ne ade wo nsuo so obi betina mu a na ya hwe se o se wudu a na wayi obi nso so ba na ono nso so wa behye nti ho ne besre mu nti esese no so yetu hu anamo na kakakra we ewo hai ye be ye bimpo beba beka ho ye be ya omo ye adwuma trotro wo ensuo nani no won so won be nya bi de bia na nka no bo na ofom ana bibisa na nka no so ne car no madu boat no obi aba na ono nso so ba behye na kire se de America no o hawa entisa anka empire ye na ebe ye ni se de America no na ye nyina Vice President Professor Agyeiwaa Opoku Agyeiwaa wono ena ekasa na we nyina no yamane boni na kin ena to sankrai edebreye National Boardroom Governance 2025 Conference akoso ewo nkramantemu na nipa Ghana ban eyi no ma no kosi na namu Agyeiwaa Julius Debra wano ye Chief of Staff ewo maimu na ebra wokodru ye no na waba ba kyerkyeremu se wo hwemu a abayadwuma na fei ankwankwa nyumaku ahodo no aya na ye wo Board of Directors ya wonmo eda no empempi no ano safo no ana ya na dwene na wadeboa ama adwuma nkanko efa na ntuma pa edifra ensa kwaba se wankwankonya wo mo asabie won madwene mabobew wo mo ankasa nimde no kwankan na wo betumi adwene adwuma no ankasa nkanko ne ye ho a ebewie che na adwuma na gigya eno saa no na adwuma no mutimu asamutimu sika ma empuntuo ma na anwene se enam so nto wobasere pa saa nyoma no nyina no ayade a ekutia Ghana nkanko titiru ane aban adwuma ya ye ewo mayimu nam so enti se kwaba no se ye Board of Directors ama won mo aboa adwene adwuma ho a yenhwe se won mo ebeyi wo mo no enkonko ye wo mo a amanyosama didi won ma dwene mo fra wo mo anie na wo mdo madeso a eba bato Ghana so industrialization, skills advancement, governance continuity protects
national projects from political cycles and market volatility. When boardrooms think generationally, the present becomes the foundation, not the finish line. We must, however, acknowledge the realities before us. Boards today operate in an environment of heightened public scrutiny, fast-changing markets, and tightening regulations. Weak governance invites reputational harm, legal exposure, and financial instability. That is why the government continues to strengthen accountability and transparency through initiatives such as the Reset Agenda and Government Accountability Series, where sector ministers publicly account for policies and progress made. I was your way, Chief of Staff, Yura Julius, Debra, Nene, and Yokotie. Any ma yankwa wana ne so afo aboboano. Yura kuya travel kwa. Wonwa nso ena sabre. Okọ Beijing Summit na. Mempene yire wo ho na na mboma sika. Eno mempene nam ho no wo hobi. Eno wo cha se no kwasem ni. Se wo hwesa de mempene John Dramani Mahama. Wo sine China mempene Xi Jinping shia nkoma wo mu diye no. Wo mu di ma hu se amampanimfo ena ekasa no na pene no wabobew. Na sesei kura no na anu ye akonwa wo fatana so no. Asa de apura tetia se ne nyina wasase a wo ye ne ye. Fese a wo fese wa fese ba fese football krama Black Stars qualify ama ye ko ho World Cup na de yente ye kuja to block kwa de wo gina so ntia wo bom mpani abaso no. Since assuming the presidency, he is fixing all the problems he inherited. He's fixed the economy. He will give you the details of that. He's fixed education. He's fixed healthcare. He's fixing infrastructure. And only a few days ago, he's also fixed football. Ghana has qualified for the World Cup. So the visionary, problem-solving President John Mahama is not sparing any sector of national development. Ghana mananeso afọ Euro kuja tablo kwa. Wanu nebo Ghana mampeni His Excellency John Dramani Mahama na baso no. Na abasobo no ano ehwa na esi ye sansa opie mu. Ewo Ghana heya titiri no okọ solar tuna kaba asem kase bi esi ho. Prosifo ya wamo ewo solar tuna kaba ewo savannah mantam no mu. Ena wamo ne drobafo e de ayan tam so nya asem kuma. Ene se drobe ni e friend se Brahima Inusa. Wasi wanam kwan so a ya wokọ solar. Ewodu checkpoint bi e wo ho. Ena prosi ni ba ko gina ho no gina no so womra. Na wono no ne car registration number AS 7089-12 na 2012 ya encheye. Na wagina no no niema wo car no mu a tie ni nyina ehome. Ena prosi ni ye se wonfa invoice ya eda niema no a wo sono no ode kọ no wonfa mra wo kire se wode ma no. Wode ma ni wie ye prosi so ma ne nkọ. Adan a wonyi niema ni nyina nsan ngu fom na wonhwe ase ho kora wonhwe se bibibo ni bia ni ase ho no se a ami how. Na sani ensam ne kọ ye nyina no ye bamodea twinbi egu ahoma so na we ye prosi ni ntam ene drobe ni nso ntam nkomo no sani ye kọ ye ne bi ni now go on, they go need it. Wait, to was. It's my right. That's my dad. It's your right. It's my right. No, you can't take my phone. It's my right. I know my right. No, I know my right. No, I have to hold my phone. For my phone, it's my right. It's my right to hold my phone. I have my phone. Why? It's my right to hold my phone. You can't hit me. It's my right to hold my phone. You know, officer, it's my right to. Wait, no. Why will you be hitting me? Why will you be hitting me? Why will you be hitting me? It's my right to hold my phone. For the phone is mine. You can't take my phone. For the phone is mine. The phone is my right. It's my right to take my phone. It's okay. You don't. It's my right to take my phone. Why? Now, you think I don't know my right? I've been to school before. Abusia we ye ni e course so se wo dwan ni e wo Facebook ne so a eye Sompa 106.5 FM Accra o TikTok nso a Sompa 106.5 FM Accra ho nyina video no da ho live na behwe I know my right no ena aseba ko no kra se as one no sakakra ami how na ayi GPRTU womu organizer ya wo solar
your friend believer was one who say what do Jansen as one was one man and cop Oma can't be in chum what would nim na begin on some boat too and no me yes idea one call district police station no one call a case into one as one because one mujina what they are any assembly about one ain't it bidon phobia ono so gina wan kona eno hu se ne yakua so record ene so record ye wo to mane ye won kran ha se ye mo na IGP ntibi za ne nkrofo na wo sola tu na ka ba no ne yakoso ni bi no afai yanko magana enwoma suamu ai Ghana Tertiary Education Commission GTEC for na akeka won ho yi na wan mo tro krata na se mo kaka wo mani ano Traditional Medicine Practice Council one man chene kopie acting registrar Yewra Yakubu Yusuf owonom de krata no koma no wo mo koya na se one man sem nyina ye tie se kokokon ne nyina ne se papa no wo ba no safo hene so wo doctor ama ne krata nyina no wo no Dr. Yakubu Yusuf wa abro munim ba bia doctorate degree no kro konyare free ye nam so nti one man tro krata de akwa komo panyi pa no wo mu wie ya one man copy chief director at the Ministry of Health sasa kwa basa nani chine yada wapanyi pa no krata no mde akoma no wa ni so amfa ho hyehya anya adwuma asuaya no so anamotuo bia ya waso mutuo no wan muntu emfa ho krata no munsam kakra nie one must say what Education Regulatory Bodies Act no at 2020 no ka bibi oba section 7 one more cross I no kire mu professor GTEC fo wo ho tumi bia sasa ko ba no so obi de doctor eso ne din so ana professor so ne din so na wo mo ankasa tena se hu sa de na twetwe aso ya wo mo dwene ho won mo ntia ase a wo mo ho kwan se wo mo bisa nipa ko ma ne bayi ano enti sa ko ba no se Ghana ha no onya asa abodin krata ne free ya won fa ho krata mra amano ne no onya asa abodin krata ne free ya won fa ho krata mra ko ba sa wo mo obi ani asem na se ko ba no se woni a wo de ato ho so keke wa abra wo kwabra no so akwa tena se ahia ho ade e na enya sa doctor no a enya de wo betena se na wo ma ye nhwe de ama na Traditional Medicine Practice Council acting registrar de ase wonte so dogo bi kure nu abana nkamfanse wa manadwuma amana je so yaye enti won magiga pa na wo mo de akose ena ne kire yada no wapanyi pa no won mu hia adwumakuo pote pa me kire school no wa wo ye no a wo mo ma no sa bodin kratare wo hia school nyina efu name ebiem degree no certificate no mo de ma no no eno so wo mo hia copy so won fa ho copy mfamra transcript ya okwo school wonyaye eno so wanya copy won fa nka ho mfamra ewie kira wo mo ankasa betena se aye mu hwehwemu na won ma hunu se anokwa se ko ba no se bibia da mpefe dia ne doctor no wo ho kwan so yusuo na mom se bibia na mpefe ya ne kine yada won be season no ne official document nyina ya ode doctor ya no e wo so sesa no afi won ankasa ni profile so dia ne website dia watchro Facebook Twitter WhatsApp bibia ya doctor she bia e wo so panyipa no kopepa di free ho sanse wo mo mpesa asem ni biem ate biem na letterhead so ni bibia wonyi na won fan free so na wo mo wi ana nso ho a wo mo se chief director at the Ministry of Health wo mo wi akrata no wo mo san so akopi bi dia kwa koma no se ento ankopem October bosunda to so aduonu nan na se akeka akobosum wi ye no se wo panyipa no sanse mfo we nyina wa ma meyi ano na wa ma mekire mo kwan ya doctor no wo fa so onyade so ne din so a ane na wo sa na motuo bia GTEC fo won mutuo no won betu ade afa ho ene na wo se wo mo ne ye de ne pa na wo mo hwehwe kire na aba ne sei no me doctor like ene me doctor UN wo mo so doctor no na de GTEC fo nka ho asem tene na opon checheku wo guso obo na adwuma na Obrempong na nanso bo eja nso wo mo ma ho nto eja pia me nso mi guso a me bo mo adwuma na Accra Metropolitan Assembly AMA ama na Mama Florence Kuchi wo ebo na adwuma na mami ya kasa se ene unam a abobloshine na afa ka timi edi so te sada abodabo ne ma be na he na wo munya nuru ba bia wo mokro nanso enwunu dwuna emuda ho a wo se kwan no nyeswa ne swa na mmom wo mo eton ade e wo dwom no ena san sesa wo mo so to na de baka kwan no ebesi mfimfini eduru zebra cross nyina enti wo mba demolition na demolition ne sade munsamtie wo ka kire na opon chicheku court term no na enshade ankose ne ne yepe no but God means so good ye new mayor ba wa be commission court amaye e wa Accra Metropolitan Assembly
It's no, you yes, just our clean Ghana program. I say, we are making sure that we put sanity in our Augustine market. Our Augustine market, a food hub, a baby. I can say about 80% of Accra people feed from our Augustine market. But the sanitation near my efforts were and shut down for you. If you are making sure, so, oh, yeah, or turn near my car who are any market. No, you're making sure so be able to back into the market because Otong near my car, for instance, Otong at the Niama. Cast na ekonino, in frama, in dust, any Yamanyama code Yamano so. A compromise the wholesomeness of a Jana Motan or Panasono. And no, I buy every penny. Ya one crying. Metropolitan Assembly ho. Or Papa Florence Crew no or Casano, which Yan free Florence wa na yan free an nchemu ewo ensamfo from asante mantamu ni akogina na abankra chepani a ogina ma de shewa hafa no southwest onimnyamfo Abubakar Sadiq wono na yeka sai woni ahemfo ye won potam ho eno mate asifam se enkanfo ye no hafa no southwest fo nso won ye bie ye eno nti se ne ebe ya kromo bete na waman no nyina bete nti no won mate asifam na wonu mu a won mu ni baako se na nso no kwa asore saade na nya kra na eno na pani esi montene so waka kira manfo ni nyina se yesi ahunidie eye pa udi uhuni a eboa kra ma nyankopon kra wo ben wo nanso se wo ye fin a nyankopon wo firi wo nchen kɔ ya hwe yi a na nyankopon be firi wo man Ghana mu eno nti watu wonfo se wo bia ne huni se ne be ya nyankopon wo be sra wo man no National Sanitation Day no they bia ya fa serious but enedai na ye ewo yo so a na mefa akonya iso na mada kowura ase because kowura APA elema obia be den ebepie na ahye manfoni na bo na ahye mu kwan so say emaye ntwen emaye bia dey ni nyeden enu ansa na ba say ba be siesie kuro because ye mpanyfoni na de MP enemy em say abosumi bia kuro ebe chusu no sa kuro no so na ye be den ye be ko ti ye be sere say ye mfa awosiesie no ye ma ni mere ewo ho ye make sure say be ye be ma ekuro no aye kamba eni a yeti ye ayaban crash peni owo ahafano southwest onimnyamfo Abubakar Sadiq na wowie ye pe ena nana asaw ababio ya wono eya hempopro ya wowe oso wono nso kire mu kire se ubepie mu wowe oso mpatam ho ba bia ora bo ba ye ndom kitakita sika ne sikamfua na wo mu twa sra tuguoi wono ne manfo wo ma ye heredi se ne be ye bia ma empatam ho ewatimi adini na afe assembly bylaws wa ye de boa ama patam atimi ate no wo mu adi so mikroma enyina se ende dwumadi ayesonko because intensi se mehu GC ne MP ewo dwumadi ati sei is ahunidie die ebo nipadua emakrosun puntuo so ekoso na obisa bi say ye gyan fan na say ye nyae na to bia na ye yi ani kakra enne na ye hu mpanimfo emienu wa haidie enne na me hyemu kra ma mo hu say sie so obi mu a enya ndisi enya mpi sie say ya to abanawi mpuntuo ne hia nana asan ababio wono ene kasa ye na sa ma ne boyi ye ma ne boni Ebenezer Wusu ansa ene de som yen I was sure you called Dobin now, Dobin Senior High. And about the dress a contractor, ya no PT and Penny for at the school, no Ashan and Sasson. Now 1 classroom, 8 unit classroom block, no Opany Pan, no Quaco Credo, what they are quarter to school him. Ama Wabram school, Nina. At Rasa and Yadio Bama Quine, Ama just addition for one Macom, no Macaco Siati. Now, Sunny and Ariana Yaboma Cassiani, a church, at a church a quine and I'm so a man of Cobasano. This see ya no I was kuma Dobin Brakwa. I will write Olivia Bantel, a semi what no to no just her. Won't me for open quanto to classroom musa, ya no one san army. What was some car for court? What court na quarter no watch out quanya, I was offer sure. Na pass out the shian for classroom. Now what come be a sea bunting what you do. Now I would do park to classroom numudie. And yadia one batiasia cranam shunti. One can so be a lock no. Ama just enyoma wodi sisi pampim nyina no we ya to atwene se firi nyame ya no chena konkora na sanso ko school mu piem se wo wura no ehwe na se wo hunu se amra no na sanhyehyɛ no ampanyifo no ne kɔ no na ne nye hu a wonfafa mra kwan so no munyama no but what your PTA project since 2011 2010 was 11 or kano mesre contractor na menene kasa because what my contractor what my time frame at the share e was able to odi adwuma no
Nti since then now on ala delayance na on aso we delay no e na akofa say no eme na ayede aba because assembly ya ma contract acha be 6 to 1 year e was say we but we since 2010 aden na went to men we no nkita hu be no ne assembly and I even some because that time no was the PTA dues. PTA free to almost 80%. What prevents him? No went to my man. May this year more hands more right in the questions. The person and the casa because of here. Yempese ye bibi agidi. I was your worry I this your words come out of Bembra Kwamen Sinimu. One more for Olivia Bento. Afe ye call a fija kwabre north. Mensenumu. E was antimantemu. E honso me do wura soko. Ya bembo aman na ehwo na aban soko ewo ho no. Wo mu su se ensuo na nensen etoto ya na mfra medical no. E de awere ho sem bibire wo mo. Apepa wo mu soko adan ni bi so. Ama sesei sanke fe basic school pa wo mu hia adankura be se enkono ya boso akruso kama. Blackboard team mu adesua betimi akoso no. Wo mu de se nsia na wo mu wo. Nti ama adesua na ha eden pa eno ana SMC de wotua no se chairperson Madam Catherine Agyeiwaa ebe chese animonimu ye adankura miensa de wo mbe hia chansa wo de bebo so se de be na ebeboa ama da ne da adesua basic schools ni nyina wo mbe tworo BEC kro wo mu sua no wo no ma wo soko aban soko mu nso wo mbenya mu chefa class 4 class 5 class 6 eso epai DC daroma ndo abebo so e de amaye asese yankula no etimi ko na oba KG1 one nursery umatu abum eye KG2 omososo ene class 1 atu abum na class 3 ene class 2 omoso atu abum enti ye dan no nke wo se yenya 9 e dan no ye wo 6 enti oman no emodene etimi asi e dan no esi ho na aka emoso nunti yesre omampanin sana daroma omaye yemoa se de beya ye betimi aboso ni acheche nkura ni mu se de beya de obia ewoso wosua no betimi asua fisa oba akyerɛkyerɛfo no sa ɔkyerɛ class 1 ade a class 2 ni ɛwɔ hɔ enti ɛmankora na de sua no enti mi ewie pɛyeye enti mesrɛ ɔmampanin sɛ ɔmra na ɔmra mɛboa suku sɛ de ɛbɛyɛ a yɛn nwoma sua no betimi akɔnkae ɛna woba so a nkora no baabi a wɔn gya wɔn nan no ɛno so ɛnya ade a ɛsɔ ani SMC chairperson Madam Catherine Agyeiwaa ɛwɔ Soko na ate se wone yense ntro ni ba bedu tuto mu a tetrem bo ama ene na afa na wakotwe sansemi bai na abankra chepani a we kura de mpimpo kafra mena sebedwani ya wo so ame abato mpeso ya nso lawyer John Dako wo se ne mpatam ho wono mu asebe mpraduasa wono mu ewotemache kakra ewo mnipadua ho ena enkwada nso a ye from say special children no wo mu nyina sebe mpraduasa John so oye nipa ne ba wo mu nyina ka hono bie ena soame eye soame eno nti wotitini bowure mu apɛ kakra e de akwa won na wokoye no na wone yama ne boni kwamredu ebo nkomo no wo kyese no kure wo ba wa behu se ne o masetena mu tie pa wo hunu se niema nkoyie emfa masaafo no nanso ebinum wo ho a wo mu bo mo modene pa saafo ni nyina no wono se mra hyebedwani wo beboa amom nyina so anya asetena pa e wo mpotem wo sanse no nti era wo to aba ede yi no na wo kyerɛ nsɛm mu sei emianuma omo sebe omo edi dem emianuma omo sebe omo edi dem kakra we nipa sonko a ohia yi nyina ya mwaso ene nti ade beto menu se omo ewoku a omo ha na omo ni Vikings ema omo twakon omo ko baabi a omo bre eno ena kama kuma ema me ma yese ne beto sa Vikings ni bi abro na abomo ama omonantie ewo yepesuesu no aye mbre kakra efise obi a onim sedie Viking no si adwuma bia hu se obi akura bia driver ni kro to no boase obi ride motorbike ya to no boase enia yeti ye eye mrahye badwani ya ogina mu ma de hye wo so amebato mpasua so lawyer John Dako ena kasa ye no wi ye pe ena Ashanti Regional Vice Chairman Edema Blind Union wono kro ye ukopie mu oso ame empatem ho a wono na president wono eye opani Kwasi Buachi Yadom wono so de kakra to so kire se nanka wo mani na
nanso omu wo hwa na se onimnyamfo yi adwen wo mo ho abɛ sa de we ama wo a mo apiafo da se bi mra bio lawyer John Dako dana se pass adaro ma me an show letter ko man say me members no hia hard king na nyame adom ene otabre mako 40 pieces into accident kumano disability fund iska abandi bre ne ayi no what show letter say wo febia letter no but that one so many years and I mean time ko no mo fra okura so mo be mo bi no na bi 1000 yaba wa 2002 2005 the one you can see kura bia ibakwa yare bia wodi hospital base abeni ayi kura no 2000 over a Ashanti Regional Blind Union no a me and be vice chairman am say PRO jiska ba nyiska kitu enso who dey diska dey sisi am sisi kana sa nti mo manu no atiefo anim baye mo manu no atiefo anim baye na nkompanimfo anim apani Akwasibu Achi Yadom wono ye Ashanti Regional Vice Chairman ena so am nso wono ye president edema Blind Union I was antibantamene so am nyina no ne atiye afeye ko ansanfufumu na anamade na district court no one mo akwasetena wakwaya na centroni ba kwa wachidin wo magana mu Ahmed Hussein Swali ya ni pabonfo bibo ni tuo 2019 mu no na sam na court no etena so na wahye sonko aba efra Attorney General ne office apiedwa amene ya sene no court kire sanyade a wo betimi atoa so na wadi asem ni biem kura na so ntini pa wache no wonfa ne huni na ebusuabanfo bakayi a 2019 mu no January bosome no kura hyase na samtroni ba kwa wodi ne djuma ewo Tiger IPI anas arme ya anas ni kuo emuo ni pabonfo bi ko bo ni tuo ya no mrebra no wapo adwuma na wo kofie na asamre ba ya na baba ye he ewo magana emu ya ansamtrofo nyina de won mu gimu ya sadabi ekoba no sa no na ha dwene samtroni a wo ye na dwuma mapa ni pabonfo ko bo ni tuo sa na aposifo didi mu a ekokira branti a ye fra no sa Daniel Owusu Kranten ya na won mo edna kwa kogina semdibia na kwa do de bo no ene se wadi ewu na asam no atena court wa free 2019 abapem 2025 ya yeken ewo mu anekọ na asanso aba na edi court akoniaba na ene ebra court kwa asetena no Chief Inspector na nafu abanfo wano ana ekọ de boni a wode asem no kwoto court no animu ana wo kyerɛ sɛ wonmo anyankra bi afra Attorney General ɛhɔ afutuo sonko ye ba ya no kyerɛ sɛ asem no ɛwɔ sɛ wonmo etwa so nam so ntine ya no ɛnya de asem no wɔsrɛ court wada wɔn betumi atoa so biem anma no ayeye na ɛno anam so ama piem panyina wɔte na dwamu ɛnso ɛde to dwa kyerɛ sɛ ɛne na abrante kwa wonmo kyerɛ no ya ne din ne Daniel Owusu Kranten no wɔmfa no huni ai na wɔnkɔnkɔ pen ba bi entena sanse asem no wankasa no sɛ kwaba no sɛ Attorney General ɛse ye ntwa so de a ɛne na ɛnya de court ebetumi aka ho bibi ɛne asem no ye twa so pɛ ye de Leicester Company Limited wɔn mo ya toothpaste ɛne brush no ɛne ye de betwi yɛse na bibia atumi ayɛ fine na unya bi to a ebetumi aboa opa bia na wote ye wakoma bose epim bia na wote ye wankasa ohonam no anhyɛ da nsisi so for rechem ɛwɔ medimafo ɛba center Dr. Time da so hɔ na wɔmfa time nto yade ne so ɛmfa ɛma wo anwumre yi sɛ obedidi obɛyɛ aduane papa no na watene da gisa wo de onga mama's helping hand wo de fra aduane no ɛno na mɛma ne pɛ ɛno de ɛmɛmɛma ne hojo ɛyɛ apebito promasi do father roma ɛna wɔn de abɛdwa manso kope bito sisi a na emom sɛ bia ne wanum nte ɛniama nhyɛ da nkɔ yie wɔ wanum wankasa aduane no wonte ne de saa no a ɛyɛ no apɛ time herbal mixture time HH mixture ne capsules ne so wo adwunso ya adwunso mu yade no ya na wape bi ato oba no a wanya mfinhyia nkron ade kosi dunan na HPV vaccine no wantimi anko wo bie no ma ne nkɔ health center bia ben wo kɔ a wonko wo bi free ɛyɛ ma no weri ye ne yedisi kokram a ɛtɔ awutwa ne mu ne awutwa na no ne nyina yedisi ano kwan ma ne nkɔ wo bi wontu ahwe ɛyɛ free wɔn ma da romanti ma yɛ na ne ehu sima ba akopemra ye ba Madagascar kuno enya ba so ana emu nkyiremu wa ha Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me de yas toothpaste ene the brush ene twitwi mesima menya homka
senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and then a brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me sem fimfem me biem na won hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and then a brush and me di hwimese enti na wo se efei na Yas total care gel toothpaste and then a brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Abusian Chamfa. Sawo pedudu 2 e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas toothpaste mo ahodo, and the brush abedwaso abebu. Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo Herbal Clinic Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimu, a Hana Dudwana Aircro. Hey, and this Accra and Potaway demo, and ya demuampa, the Sadia, a Duchem, Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sano, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war, 1 year, 1 city, need send the 2 months and 8 years cano. Miss Connection and Shadam Koye, na a Sakakra, to say what Peggy Mama, what young Bem, Connection, what you about the crow, stroke, so dear, what found small. Just say, I did you who any dear Siano, Yari Bia Tatia, and Dr. Tamdaso and so, diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria, Yari Bia, Kumasi say, oh, opposite government school, and then Krahanso, Obepim, or Pokuase, Maira Quanoso, for a doctor, 0244 774 282, and then 0500 727215. Midimba for Herbal Clinic. Woodima for Newa. Da obiari hia emwasron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA Agyeiwaa yin krato ya so sano boafo TV Emma Akatuapa. Okre Emma Akatuapa ampa. Na democracy hub for na womode aban kokoto. Say na no womo hunu se wona US aban na kopam ntiase apam bi. Ya womo hunu se Ghana gateway to Africa nintio. Womo sasa abo bi ani abeto aguyenso. Womo hunu hwe no na no womo hunu se ye de abibi man titru na bibire mato ade hye binom eba Ghana ha ewie ha na won betena kakra ansa na won mko won mkrum na no won hu se Ghana ya mra na nchi ama na nyade esoso eno so enti won de asam no kokko se Supreme Court na wakasa eye mra wo meyi niema binuma no ema yente eho ase na eno no nyame de cha wukuada bosume de etoso adunu mienu na saa interlocutory junction womo hwese womo ebegedi ato aba no so no ebetumi abam na de ntia womo ka woni se yewura kuja tablo kwa na no sei wo be kasai se ba kun bia womo pese womo de ne ba nya de a wombe so ampa enyamam na so ansa na afoforo bi kura aba wombe bo sujetre se ba bia wodanye na komu kun womo na eho ade na ye fa womo ede womo ba ne yankasa Ghana na ede womo ba asa de nanka womo ko Belarus ase ho ba bi na so ewie no womo duru Ghana na we na democracy fo yi kase womo hunu se ebi ba ebobo so me ne da na etoso nsia da na etoso dadu na nkono so ebi bai na hini me da etoso dadu na miensa so ebi bai na so sade ho nsemote no emra de ekafa ho pa no empanifo mekirem nyame de kyen ya bosume da etoso do no mienu na yamfa nsem no nkopie mu ewo amanone etiefo beka ya be se na kakra ni ya ba Madagascar nkomo saa enawie yi
yabo Madagascar mampani ne din ede eye Rogelina yede mawo na bibia be fine na yebo ne de mawo se wakwata wankona eye Facebook live am wakasa se wono wote asio wonwuyo enti obia wo ka asem bia se wono wonte ase wo mo akuno wo mo afa ne nomum wo se wonya no krakra na ene awie ya ye de sansem ne ma wo wie ye pe ena asodafo ye wo Madagascar wo mo so tisi mu na anim ho no na wo ma ye sen ko ma ne television kase pa no Ghana hanka ya GTV no anka wona kwa kwaje ho aboso ena ho no ekoye something which is there kakra na Madagascar Constitutional Court ya mene wo kase ya wo mo ho no wo mo abo Commander Colonel Michael Randiarina wo mo abo ne din se wo no won for mine no ani so won for mine no ani so kama pa won toto ne ma no won hwese ne mali ani Burkina wo mo ye no na wonya bi wo ho na yemfo nko achi kakra Madagascar no World Bank edi abetu dwa wo mo hwehwe mu wo de ba abetu dwa se wo man no wo me ye be 30 million just Ghana bro won so kakra bi dodo no nanso emu be so ha mu chichemu aduoson enum 75% sane wo motie no wo hia buruburu ekum koto eto ayi anya fita so no emu no wo motie chese wo che wo man no mu wo ha emu aduoson enum ni e kan se poverty line wo mo da ase wo mo ni poverty line so mpo wo mo wa ase kura afei wo man ni nyina na ye chemu miensa emu mienu light ni ho na so man ni ye chemu miensa emu ba akopɛ na light wo mo de ende enya kura eno na wo mo gi wo mo ho so wo mo te wo mo ho free French fo ensam wie ya de besi nei empuntu adi puntu abon se ne yadwonso agba akokɔ na mampani a wote akonya so a Rogelina yi watena akonya so free 2009 en watena so a de abesi 2013 krampo eno krampo no wosi form kakra 2013 no ena 2018 wasan be wini ye election no ena 2019 wasan de betena akonya so ene sebri enti wadi man so kakra ye na asodafo no gi wo man no anase Madagascar Constitutional Court Ghana Hanka Supreme Court wo mo di wo man ne hye unit commander Colonel Michael Rodianirila wo mo de hye ne nsa no na wo no so gi so se peme no wakasai on a pris le pouvoir. Ça, c'est le palais présidentiel. On dissout à partir d'aujourd'hui le Sénat, le HCC, la HCC, la HCJ et la HCDDED et la CENI. Voilà. Asempetia. Wachire mu kama na we nyina no a wo mo ho Supreme Court wakasa na kana Michael Rondianirina enso akasa de afa ho no presidency for no so wanterwe wo mo se ne asi nyina wo mo nyintum ne wo tena ka ho ni nyina ansa na ne de yi besie no na mra hye bedwafo nso Madagascar akwa asetena akwa impeach president Andre Rogelina se wo no sune ma won fra ne ho so mampani bio e wo Madagascar ho ene se ne we nso abeto so yi yeguso e de ani didi nsem no achi san se president nso akasa wi yi ese wo no de weguso ye presidency nankasa nso se wo mo nso so wo mo nyintum e na ehon nsem kakra aba ne ebepie e de afri anadwo ya de kosi kina etofom a wante ne sompa wonte ne babia we abusua we so ne yegina na nsem no ne ya toothpaste ene ne brush be so yasene midimavo ba center de time to yeso kama na onga makase ne ye de se aduhwam na time herbal mixture enso bebo ye chidom na afi Ghana Health Service enso de ne aka ebeto aso na ekotwa mu ewo sompa 93.1 ewo Kumasi ayiko 100.9 ewo anunsu Kumasi Adafo radio fo age ye wo France na sompa 101.1 watakwa gbie 103.3 watakrade enso gi fa mu 106.1 watachima 98.9 wosunyane womso bopete mu kama na nkranza fo anso gi fa 90.7 damafo anso age ye edefa 101.3 mankasi munso Kingdom 106.1 so gi ye eya asempa tre ne wo kama na fe udi koda no so Sompa FM enso gigina mu TikTok and Facebook no Sompa 106.5 FM Accra also ye call live na YouTube no so ye Sompa Sompa FM live na fe www.sompaonline.com
yɛde nsɛm no nyinaa kogu wɔ kama no aha ne yɛde sie ensɛm a yɛde som wɔ no na pɔso bie ɛne sɛ dom kumare wo magana mo hyew dwafie na wɔn makasa ɛtrɔse yira kwabena minta kando nsantrofo nhye mu anano adɔ frɛ no wɔdada kra sade be na school placement ebegyina yie na menteme ho ase a na ano atwi ntini begya ntino category B schools no ebi wo ho mpanimfo so wo mo pagyam di akɔ A na ɛno na nam so ma yɛkɔ asantemantam mu wɔn a ɛwɔ Bronkom ene etimatim chairman wɔn sinsam so wɔ no eku wɔn pa ntimpanimra mu sanso ana yira Julius Debra anso akasa wasese ko bana sa bayjuma na sa nkronkro wɔn mo yi board of directors a wɔn mo nyi sabie wɔn mo mabɔpɛw na wɔbɛtwene dwuma no enkanko ho mampani akasa na ne nkasa no ɛtɔ asomu papa hwan na ɛbɔ na baso yi yira kuje tablo kwa ewo Beijing summit na se Madagascar nso asodafo na age oman na bɔ so wɔn ya announcement no ama wɔn ho Supreme Court say Colonel Michael Nidin bebre Rogerelina wɔn so manum na wɔn to aso emfa emfiri hɔ we abusia we so ne yegyina na yɛde kase ne nyinaa ɛde asie yɛyɛ yɛbɛso mo wanwumre no yɛmme Obrempong nana kwaku ampoma yɛne de olige akosuya Agyeiwaa Boaten ena triple A mine Agyeiwaa Apam Dadaa yɛkɔ na third service atwaso Mamenka bibi kaka fa makoma mo hene ho nkyerɛw ɔbɔ me ne mabusua ho ban me de no hwɛ mabusua ti awon to aso ko awon to aso so mamenka kyerɛw